Yeah, o my ma ye sign e ma munyina mo hia mo somfo na na Kusi obodo mensa brampa na masan ehia mu yi. And then so ye san ba bisi nkonya na ye de dwumadi a watch ne din ka me hwe no ye de abrel e wona na Kusi media ene na Kusi TV so. Erenti ka me ho na me no mienu nyina nsansi nkonya na ye mfa enwoma ye guso aye kenkan ya watch ne din Asante Nkabom de kan no ye mfa mu akenkan asem no emfa emro na kai hunu se nwuma yi ya agoro erenti wuti agro ni nyina no na wutie aye abakosem efa Asante ho se ye ya Asante baaye hwan so elifiri na se ye hunu se adeyo a edikan ye ahwede edikan no na obiri ye boa na hemfie na ye wo nananom aba beso ye na obiri ye boa daye na nananom bo afu eyie pa senti a ene se na obiri ye boa breso ene watena ho de mo Asante mu atete asese obiya di nko yie nti ama Asante agija we no obenya Asante anu wato ahye no so nti eye nanatwum nanantwi nana krobia manfi ene nana wuti akenten eno mo ebo afu yie ese nana obiri ebo anhwe na ontimi enka Asante emum ene no asede a wode ahye nana obiri ebo a ensa aka ho bi ama wofa nana wuti akenten ababa so no daye ese wonkeka ne ho na wonhwe na wotimi enka Asante emum wie omanma ansana yebekwa agoro no so no mamenka wo se enwuma bia da roman wase mu de sa adwuma de brɛ wo memenda ene kwasia da bia na meka wo se NK Executive Barbers ye ba bia ye yitire wo mo ya de papa de ne so pese wo yuti ma ho ye fede a ekwan ne nwa ye Ghana Kumase Asante region asem na mekan nti ututu ana mo na de wani akere ye Kumase wo nkro ba kwa Fred Pachi number 2 junction so pe onsani fa so ho na NK Executive Barbers wa odofo udro ho no mo a wo so ne etire bi a wo pese ye ode ye be yew ene etire kura no a ye keka mu ya yitime dan ne kala foforo no wo de ewura NK Executive Barbers akachi ye be ye e de ama ho ayefe pa ye ka wo se Adonko Bitters Limited wo so boa ye papa ene wo so e de wo product dodo no ana de abadwa so ye wa Adonko Black wo ho ye wa Adonko 123 Adonko Atagi Ginger ena ye wo Adonko Premium Energy Drink we Germany nsa no ya no so wode aba and watching no ye wo hand sanitizer no so ye de boy ho ban e de free coronavirus ho e de to do fo kodwa so be bia ye ton sa bia no obisa ye Adonko brands ya mabobo de akere wa ne nyina no obenya bi eboa ye dro nti wono mo a esiesi wo ne padua no e ma da bia wutimi enya ahode mapa wie o mama ye ho so ne nkuti abofo nkrato ne ye ba ye de akenkan sam ne de aba beto awso Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mebusa say Asante efri hen ebinim kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante ma so ebinim kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma watu ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho se ye den na Asante Nkabom edikan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede GP so obeka me ho memenda ene kwase da bia e wona na Kusi TV ene na Kusi media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase da bia ewo yin social media platform ni nyina so YouTube, Facebook,
Instagram and after your Twitter page so. Now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasia da bia. Medamose. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of Kusi TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Kusi TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Kusi TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Kusi TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Kusi TV, NKTV. We are my yesan ema munyana mo hyehyia fe yensin konyan na yemfa yakenka asem no emfa mra yeda so ewo Nkabom de edikan eno emu pani se kwadwo ene kyero sangoma yi ene nti wodofo de kyere na sese ye duru ba bia nana obiri ye boa ene nana yamboa ye agona hene okonfo yamboa ahia ya da ya woso ye nana otia kenten nana twim nana korobia manfi ene mo beso no so wonhwe no won kan santeman emumu no na eno ho nkobo ena enei wone konfo yamboa etwetwe ne yehwe sade nkobo no esi ekoye ene ne ekosiye wie nana obiri ye boa na sabre o kasai na wose ahenkwa kwone nkyai kwaka na asumsem na de ahenkwa kan nse nana me sori anopai me hunu se wo pagya wonsa eka wofa kyeremenia wo panyina ehwa na me bo yere de ebe so wonsa ehwa na obiri ye bo ase wo de kwotena ni mo ho na me ne okonfo ntwetwe enkomo bi ansa wa na ahenkwa ase nana mate ehwa na obiri ye bo ase okonfo ade me hunu na dwinti ena me ma ahenkwa ebebe frɛ wo ana okonfo se nana ema abuntu anadwi wona nam anso daye ana no obiri ye bo ase ane no se wo tumi bu praye ni mu asam ne baye na obiri ye bo anwanwa ema obusa se na okonfo wo ye de hunu ye no okonfo se bribia ebesie ya efa wo man no ho no abosom no eyi kyerɛ ye ya konfo yi ehwana na obiri ye bo ase saa de a asem nwanwa nie enti menya ne de ana okonfo se nana de edi kan no wo bepe wodwan ne de ayimusio wodwan ne de penina de etoso mienu wo besoma ama henkwa kohyiehia Asante aman emu ahemfo na wonu won nyina adwene ho nana de edi kanfo pese wo hunu ene se Asante aman no antumi anka won ho amomu a ebre bia wo beto aso abo aman ya atwa wo ho ahia so nkahire nanso se uyefu a se de empene sie se aharata mienu eka bomu a oye pepe no a Asante ebeye oman kese ehwana na obiri ye bo ase aye me dadwene kese a ama mafiti ase enya tipaye mpo hwa Asante aman yahodo yi hwa ni tan aman ya atwa ye ho ahia ede etan yeye menimi nuanom aye adwene se
ni nyinaa fare bai ene mpapemu a ewo ye mu no okonfo na de ben ye beyo ama yetumi aye baako kwa na okonfo se nana se yenya wodwan no de yimusuo no a ebe ma abosom no ene ye nsamanfo apam sunsun boni bia no a ebe pempen yen a ebe pempen yen as ayase eno afiri ho sei ye di ye hu enomata sa asem si asante amam ye nu bi ntem na wo frɛ baako sɛ o mesiesia sɛ wo ka papa ana wo ka bɔne no de wo ma ko no aka ne sɛ kyerɛ ma menyi ma home sie yi musuo no a sa su bɔne no ebetu afiri wo mayi mu ekora ɛhwana na obiri yɛbo ase okay sesei de ha me ne sɛ ya dane oboroda woyi sɔre a wodi yempu woyi sɔre a wodi yempa sa wo hwa asɛ wotwa di ampɔn amfa hoɔden fu anhyɛ yemu nanso sɛ de dikanfo ne ka no ne nyinaa firi ntitimu dɔmaa ne hwan a wopusi ne ho a na emema adane ma dankyerɛmpo deɛ minim sɛ wɔyɛ sonkɛse a wɔtie fidie bia so a enhwanye enti sansante aman suro no a enye nwanwa ɛhwana ɔkɔmfo se nana dankyerɛ te sɛ asante ara de ama wagye din ene Nkabom wɔne wɔn ho nni nnɔmata wɔne wɔn ho te ase wɔte wɔn ho ase sansante te saa anka hwan na obetimi atene ne nsa ɛwɔ yɛn so kwa na obiri yɛbo ase ɔkɔmfo deɛ wo kan ɛyɛ nokorɛ asante nsa hwɛ kwaman kumawu mampɔn asumnya dwabe ensuta wɔfen so sɛ yɛn nyinaa ka bɔ mu a anka hwan ɛna obetumi agyina yɛn animu sɛdeɛ waka no mesuma amu akɔse asante ahemfo ni nyinaa sɛ mese mehwehwɛ wɔn adaadwoa da yia na wɔtwe si ehyia yɛ wɔ asɛmfua ya yɛ bɛdwene ho asɛm no a ɛne Asante Nkabom wa na ɔkɔmfo se menye ntem anyɛ saa nsamanfo betumi ayɛ osamatoa wa na obere yɛ bo asɛmate ahenkwa frɛ ahenkwa benu emame ne fra achia me nso ebi eka ho na me nsoma won ehwa na ahenkwa ase mate ya wodi ifradie de koye na okomfo ese nana sa wo ba ma won kona na wo ba ma won kona ifri ha ekọ esumnya enye okwanwa enti so wosim ntem ekokeka ekira ahemfo no a na agya won so watimi aboaboa wo ho entem na obiri yɛbo ase ɔkɔmfo ase hia yɛnto no brade Nkabom no ho hia yɛn enti mentoto no ase afe nsamanfo ɛna waka ate asefo ne nsamanfo entumi nni asie deɛ mesrɛ ne sɛ me nsamanfo ɛne mabosom ɛbɛwo mabɔfo agyegye wɔn taataa ɛde wɔn akɔ akɔduru asomdwie mu mekai na achia mienu ene henkwa enso aba beduru ho no dadaada uduru wa na eja wochia miedu echi aye no se na ma achi o na obiri ye bo aje no so ye eja ye nya ado wochia miedu okonfo nso ma achi o okonfo nso je no so ye nya ado chia mi wusu enso so therefore ma achi o no na obiri ye bo aje nso ya opiafo na eja chia mi sa chia konfo na konfo nso ma chi o eja okonfo nso eje ne se ya piafo na no na oyi bri yebo a ede to ani mo se ye de mentoa ma enware me pese me soma mo ema mo kokɔ asante ama ahodo no so na mo kɔsese ahemfo no se asɛm bia se denden de ehia se ye nyina hia ɛfa ho adwene wana achia me se nana yate ana obri yebo a ese ochia me yadu wose nana wo befa kumawu asi dwaben atoa so afa gyaakye akwasumnya
ene kukufu na wakohyia hɔ no mahemfo no sɛ adadwoa dan na wɔtwe pɛpɛɛpɛ mehwɛ wɔn na me ne wɔn atoto adwene enti wɔhene biara mmɔmmɔden sɛ adadwoa da na wɔtwe twa mu na wɔmaayɛ a biribi bɛsɛe ɛsɛ sɛ yɛwie biribiara fɔdwo a ɛbɛ yi saa na wo wɔkyeame wu so nso fankra korɔ no a ɛfa mu ɛkɔ nsuta ne mampɔn yɛmeka yi akyeame ɛsɛ nana yɛate na yɛbɛsrɛ kwan na ne obiri yɛbo a ɛma wɔn kwan sɛ ɛkwan ɛda hɔ munnue ne awɔwo na agya wɔde ɛto asoɔ yɛmeka yi kyeame nyinaa gye so sɛ nana yɛate ne hɔ a na wɔkɔmfoɔ ɛde to nana obiri yɛbo anim sɛ nana menim sɛ saa adwuma yi a adikanfoɔ yi de ahyɛ wɔn nsa yi wɔne yɛn abosom nyinaa bɛgyina akyire anaa wɔne yɛn abosom nyinaa bɛgyina akyire ama biribiara ayɛ yie ɛhɔ a na nana obiri yɛbo ase deɛ mesra no mesrɛ wɔ twɛ di ampɔn asase yɛ amponiamoa na nanom abosom ɛne na nanom adikanfoɔ yɛ a wɔde adwuma yi ahyɛ me nsa sɛ wɔmɛgyina yɛn akyi gyina pa na yɛntumi nka yɛn ho mmom sɛdeɛ wɔfa ɛda no wɔde ɛkyerɛ me no praeɛ wɔ hɔ yi woyiyi no maako na wobubu mu a ɛbu nanso woka bɔ mu a wobu mu a ɛmmu saa ara na ɛsɛ sɛ asantema ka yɛn ho ɛbɔ mu ɛhɔ a na ɔkɔmfoɔ se ɔkɔmfoɔ nana mɛsrɛ kwan akɔ fie sɛ wo nsa ka odwan no a ɔkyena anɔpa yɛde ɛbɛyie ɛmusuo na nana obere yɛbo a ɛse ɔkɔmfoɔ kwan da hɔ wɔkoro yi ho apayɛ na ɛnyɛ yie na ɔkɔmfoɔ se yoo nana mate yɛ a wɔde ɛsrɛ kwan na wɔkɔɔyɛ no akyire no ɛka nana obere yɛbo a nko a nana ɛgyina hɔ ɔkasakasa na asɛm ɔfiri nana obere yɛbo a ne mu baa yɛnie wɔsɛ nkabom yɛ sene biribiara asanteman momma yɛnka yɛn ho mmom saa ma saa yɛ atamfo bɛtiatia yɛn saara ɛne meka yi wɔsɔre wokɔtire ɛbɛtire asanteman yɛdeɛ bɛn mmogya na ɔbɔ adeɛ de bɔɔ yɛn a ɛma yɛntumi nka yɛn ho mmom yi ɛtimi ne makam yi ɛfiri he ɛfiri yɛ awosuo mu anaasɛ yɛn hyɛberɛ ɛnyɛ mogya koro a ɛwɔ nipa a wɔtete aman yɛn atwa yɛn ho ahyia yi mu a ebi ɛna wɔ asantefoɔ mu na adɛn ɛna yɛn nko adeɛ yɛn nɔ yɛn ho adɛn na obiara pɛ nankasa ne deɛ yie ɛwɔ me ne ɛwɔ yɛn ɛnsɛ yɛn ɛna ɛku yɛn yie ɛwɔ yɛn sɛ ɛwɔ yɛn na ɛde animonyam ba deɛ a ɛneɛ yɛn nyinaa dea nananom momma mo ɛna monim yɛn amanehunu yɛn abosom mo ɛna monim sɛdeɛ aman ahodoɔ yi ɛbɛtiatia yɛn so ɛfɛdie asante asom abrɛ mesrɛ mo ara mommra yɛn ntam monka yɛn mmom na yɛnyɛ fua momma yɛnya wɔdɔ ɛmema yɛn ho nananom mo ara na monim sɛ ɛnyɛ bahatuo ɛna fata yɛn ɛnyɛ ntwomatuo ɛna fata yɛn ɛnyɛ gyasoa ɛna fata yɛn mmarima deɛ ne yɛtuo na ɛnyɛ baha mmarima deɛ ne yɛtuo na ɛnyɛ ntwoma mmarima deɛ ne yɛtuo na ɛnyɛ gyasoa asanteman nyame mesrɛ mo amen bɛyi yɛn huhuhu mfiri yɛn mu na ma yɛn akokoduro bɛyi pɛsɛmi nkonya huhu mfiri yɛn mu na ma yɛn wɔdɔ honhom yɛsrɛ mo amen bɛgyina yɛn akyi gyina ha ɔman ma anamo ana na wɔbere yɛbo a ɛpɛ sɛ wɔtuo no na wɔhwɛ sɛ asante bɛtumi aka ne ho abɔ mu ɛno no nti sɛ deɛ watɔ nkra ɛde kɔ asante aman ahodoɔ a ɛnɛ ntitimu nti obiara de ne nkui ɛsɛ wɔmmra na wɔn nyinaa nsɛ nkonnwa wɔmfa adwene ɛhwɛ sɛ wɔbɛtumi aka asante abɔ mu ana ɔman ma yɛde wo sia na nyankopɔn yɛ adom ana wɔtwe sɛ na bɛnyɛ onua bɛsan bɛhyia bio na afei yɛaba bɛtoa kenkan no so sɛ ɛnkra na wɔbere yɛbo a ɛde asoma na henkwaa ne na kyeame sɛ ɛnkɔ nananom ahemfo yi ɛnan so no sɛ wɔbɛtie no anaa wɔntie no na wɔtwe sɛ na mene nyinaa no ɛbɛsan ahyia bio mɔsomfo na ne Kusi ɔbɔ Odum Ɛnsa Brampa ɛna bɛso mo kai ho no sɛ
ope eye dwumadi yeti a yentu YouTube channel Nana Kusi Media Nana Kusi TV okoso a obenya na onso watimi adi akenkanse bi achi se wonni nguma ne bi mpokra no a ukọ menhia kotokofie ana ukọ kumase amamre fie a obenya nguma bi ato na onso wadi akire se wonya bi nso kra no a wodi ane se da bia no obehia ye live ewo ye YouTube channel no so ana ye Facebook channel no so na onso watimi adi nguma yachi makramo bye bye. Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia me bu sa say asante efri hen ebi mu kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante man so ebi mu kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya asante ne santi ena afi mede nguma watu ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de toso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan ne ba ye na enyina na mu Asante Nkabom toso mienu ene begina ye ebe mede GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia ewo na Kusi TV ene na Kusi Media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken kanse bi nyina memenda ene kwasi ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kind of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marion Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of Nana Kusi TV before and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Nana Kusi TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Nana Kusi TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana Kusi TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana Kusi TV, NKTV.